Anoma ukwe anoma ukwe tio anoma kukuchire kwa manfo ya tio sasa manwo manga kamna na ore mna denche mna buni enyoja ya wina mono edan ne ba Gyankama na ma tumpanga na no ore kanchi amoma Mankrado na obabesi akwa wo mode tumpambrere man dabri fayi anya kwa fe ni abobuma fe na yukuni otutu ampamu sira mpamsechi oba hunka na se Nana Osae Abotow II Gyankama Mankrado ko pogasi ma wa ma ohwero makowo na wisi ntifu abotokura odi otoka nga tweri fe ni makuba akuma ye ntentu a ochire manin katatije won amiade bo ne pam oyeko se chiampema na osankuhuma ye bo afo na asifi nyankonsoro agbo yukuni nana ochifra santi onombete nkromunsa akura ukosa anako obata no manhware abu odan yi Nana Osae Abotow II Gyankama Mankrado eyi hu nhise ni osiade yakwase akufu otoso abiesa okuapehene otubo Gyankwase otoso abie ekuapem adontenhene acting president ekuapem traditional council Nana awo amene ya dontenhemia osabere ma enyina asiedu akọ ya benkumhene ekuapem Nana osim kwati otoso abie ekuapem jasehene Nana afu asafo otoso abie ya atwesenhemia Nana ba abu okan ye osiewo hene ekuapem Nana kodjonto ye Gyankama hene Nana muakua oforu otoso abie ya Gyankama hemia Nana kokontimi ye kitase hemia Nana afu asanto ya dabrombe hemia Nana akua kesewa ya Gyankama nkoso hemia Nana kwa mi aboa ya dontenga peja hene abusuapanyin kwa bi jan ye bi wase ayoko abusuapanyin kwa kude nsu ye Gyankama obudan nsu achi ayoko abusuapanyin obiapanyin adwoa bempoma obiapanyin adwoa jamia otiame kwa mi amo otiame kwasi esare opanyin jo akono abewatia abena pokuya abewatia afua mponsa Gyankama obiapanyin afua ja obosumase obiapanyin afua bempoma aburi ne bi wase ayoko abusua Gyankama obudan nsu achi ayoko abusua ne atwesin ayoko abusua de yaw ne awere hori se yi se one day se won hene won adi nyina Nana Osae Abotow II Gyankama Mankrado okopo gasima wa ma ohwiro makowo no fida ya opanima de toso abiesa eye 3 December ohene dampam wo obudan ahemfi wo Gyankama na Gyankama ahemfo ne adontemanga ahemfo akoma ndade krama ndamrifa memene da opanima de toso anan no Nana no ahemfo ne amanyofo akuku dam ne jamfo bebebe manu ndamrifa atu aso anum zikasan na ne kwasida eye opanima de toso anum 5 December oman no beko na ase asori na woponga asori a watu aso anum zikasan no nyuju awan ya mane aprasoro aprafem krakra yesre gana de simangma okuapeman jamfo se wo mebua ye na yankura ohempong ye chikrakra oyuku se chiampema na yukuni osese dodua mwana na ofia kumamu akuamu akobri ne akuamu apanyin na okofuru kasamprebu okwampase chi omene so no osiframosia ne umframa chire kwa achire berima otibrukusia odia nantamu akoten onye nsempenini a ohwiti aginamu akra nante brebre na obatu adikanfo utu asibi abonhu abodin na wonena no de okoro aba beyiu ohene damrifa due odeshi Miding ede ohemi oforuwa mwakwia a metoso ebien me Gyankama hemia na Nana Osae Abotow me mama Mankrado ewo Gyankama ha me hu Nana Osae Abotow na ache kakra nanso na menene ni kasasa na mo mebra wo kire me 2016 no menchire ni muse wadin bedi ohemia no na ebinum se wompene ebise wo bepene nanso nyame adom na Nana Osae Abotow di mu akoten ama wotumi kire me ma enne a meti ha mekase me ye Gyankama hemia na Nana Osae Abotow yo nipa bia owa akukuduru ema nipa Nana Osae Abotow ni yemiye na oye adoi bebre America krabim ena Nana Osae Abotow ose okwati weduraba okonwure maba okwaye wa mabie Nana Osae Abotow ye onipa bia ebusua ya hwerade bebre Nana no mahwerade Gyankama man ya hwerade bebre
empo Ghana ha ebri mantem nyina yahwe ade bebre me mankasa meti ha ide se meka maade ache maade asa wa me ewo kwan bebre so okwan Nana Osae Abotow ene yang tena one yang antena ne bone so one yang tena ne yiye bebiala Nana Osae Abotow ne mpehene so obehu abesiriwa anase abayuwa mpo ofre ne mena ohu abarema biala oye meja eni ohia wo hene he na nesi eguawia so Nana Osae Abotow yo nipa openipa asem ye pa owa abodechire owodo ena owotima manipa se ubisa Nana Osae Abotow ade na so nkura bia anasa aka ade ne fampo obechem ode fa be mam o ma nkobua anada nti Nana Osae Abotow de wabua yem bebre ewo Gyankama kuroyim yesremo nananom adofo Ghana ha omampenyefo yesremo momu ayen eya December 2nd 3rd 4th eni yebeyi Nana Osae Abotow ayen yesremo yare ya Nana Abotow eyi obi amra no mebo ayen yesremo ne yahwere ade bebre nana debrifo Everybody, Anoma ukwe. Wo frame ochiame kwesi esare. Nana Osae Abotow watutu akofuna kwekere ne mpehene. Ana wofura ne ntamatintin mu no ne chiame eneme. Na Nana Osae Abotow yekesi yeka ne ho asema adeje obebo. Nana Osae Abotow ye onipa titiru oye kukudurufo Nana Osae Abotow abua yembebre wabua Gyankama man waye nioma bebre ebra ye ne Nana Osae Abotow nante wo beye emfe beye dumien de manifemu a beye emfe dumien ni no ne ama bebre na papa na ye bebre ne ne amasu afini nchen Nana Osae Abotow ya yemiye oyo batampa Osae Abotow yo wonta onsura ya anyada mekai ebra lockdown numu yare kodi awuwe ba ya enipa je wo hu enye ye biribi enye ye okom ne ade papa ibo moden ekoto Veronica Baketi ekoto omu eto namne anwane ade chese ni ama papa no esesawe ode ko gu atwensi man no na enya asem ketewa Nana Osae Abotow aye niama bebre Gyankama ebiribi atwam na wotwam hu Gyankama sei enam papa woyiso na odwira kora wontwa bi wo Gyankama papa no befo so ya ebra wayere no hu se Gyankama man bekoso no na ebinum so wu achi a na wotwe san ni nyina na ode na ho ode ni nyansa ni nimdie na ode di achi ni sika wa hwere wo Gyankama man ho no onipa no nkuya tumi tenase na ode ni sika na ode ayo toilet no enye toilet bi akeke water closet na ode ama oman no nkuya tumi ko to books ni ade ya ka adeje obebo ya hwere yo ya hyeda hwere papa ko ibiribi ni wontwo dwira na wontwo dwira wo ki Gyankama kuro yi Nana Osae Abotow eno de animia eno de force ye na ko police station na faha no de achi eno ye ya na wotwo dwira ade a ohene ne ye ba ko a no kwari mankasa akura medwene ho abepeme na mente me ho ase ebra o so kofa no de Stoneboy o de Samini aba abetwo dwira o se ochiam odwira we epese me de Stoneboy ba me ebo me hunam se nana ubetumi o so ochiam wo de hwem se woni me de dawo isi you na ninamu na nkromfo ka Stoneboy wo hwehwe no wotema oyi so ko program wo America oyi so ko yese
obetuma gya we nyina ato aba Gyankama na aye hu afede ye nam kra na asem na ba ne mu ye duru nti na afi amanfo kra esrew yen na mafre no hene ade wi gedi se be yi oso o chia me mu ya won mobi anserew eye sa na ye me wo ho fida no pa odwirade fida no pa eno frɛ me chia me fura ntama ne hia me wa atwasin me de stone boy aba oba be chia yen no ma me frɛ ohimea na ma frɛ safo hene na ma frɛ nipa on yen ti ma pepe yotu odwiran ye nyina ko hia wa atwasin eye se aye se sini no ni yehu e behwe stone boy ni en di atwasin man bo bum he na owu ekurade a nkwantumi nye aboa ni so bewu ne ye de ne ho ma bona bodin eni nti no ode ni ti eja akoraboa no abodin yi bia na ye boy ye di stone boy be Gyankama enipa no wo se emmemu enye won adofo ebe seti table ni nyina ne pa yenye hu Gyankama ana se sie wotwa wani a ne awu pempenso ye Gyankama kodu ni nyina no ni nyina na eye Nana Osae Abotow Nana ye ma odamiri fadue Nana ye ma onantiwe ne awaye no se ye kesi ye beka ni nyina adeje wo bebo yen Nana ye ma o friji mu awo ye ma udue adaka mu hyew ohene me ma udue o me ma onantiwe Nana nantiwe o damiri fadue due ni owu yo wo frɛ me kwamena kwasi na mene ohene ne driver amisa obi ani se misa ye nua prekope mene ohene nantewe no be 12 years ni bra mene ohene nante no ye movie producer enu mua ne nantewe ya na Gyankama hene na kudunto obekire no Gyankama hene obekire no hene na di mu akotene ewuma no se nga kiro hene epobi na ni yade ngwetuma bu Gyankama man na kudunto ahini akoso won anka hwe ankiro hene won anka hwe anche na ebusuafo etete hwa na obekire nso hene ene so yade ni na mu na di mrante hene efie bien mrante hene no mu na brinu dinu muja preniama yo wana na afre mike yankwa ha ese Gyankama bebi a waye ji de bia wodo me penisa so hene ese de bia wodo na oka yeko na menye ska na nsen ya no ho anu afre mike menye ska krenti ese me hye bebi Gyankama man waye yi a woden krante ne ade do no me hye wo concrete ampara Nana Osae Abotow ye enu mua na Gyankama man ne mpene tsena ase ene ohemia kwachewa ofurua awanya ne baby ko no se ye ni Mankrado tsena branti ado ye di moyen hye na nuonyam no nko na nimum no ye ne ma kese mayen tenu mua ene wode be kire no Mankrado awu Gyankama be kire Mankrado no kwasem ro kire Mankrado na Gyankama wonga maye ohene odukuruku fitawia ano yo ohene na otubo Gyankwasi ma na pakan ache suna odukuru entwodwura nya kire na Mankrado pe na ne na ko junto uyampa uya pakan hene awa dontimem na mpesi ye twodwura awona na ko junto so hene ebe twodwura na sika no wai osa na nyanto gwas na sika beba osi na me bedi adi won kres ka me so kakra de bia ye sika kakra na se bisi ebe twodwura na nto em so hene ebe jojo so kwa nutu na adu ni agukuduru em se yo ha hene abudu fu twodwura wi o hene tene osi mark so hene osi kona kota pakambira na kuduntu
ani kotoba fe me so me to mitima me na o sa do na akro ni aguduru sa na wonem na menya aguduru enim so yo hene mate ampara na gina mu hwo dwere wo Gyankama ma ye kra behwe tafe me na ma fe na mu se na wa aguduru adekoduru so be ya ukosoro ba fem obeye Nana Mankrado ye nipa bebre na be peje Gyankama kuro du baby a seye Nana Osae Abotow kubi mpo nim sei kuro bi sha ofre ni Gyankama na me Gyankama so na ya adoi yeti wan for wasem anto na nanim oni bi na aka no bi de kura se Nana de mawo na ebusu asem de no fa ni aguri so be Nana de na obinya hu Nana ade ma yodi fa chem so me de ha chora next time yes ade ni bio se Nana di Gyankama kuru beto chacha de bi da Nana yo nipa Nana wa yimye obu nipa na nso we wunni me non ene usna na emu nipa we wunni me noten usna na ye patapa Nana pre busua Nana peso ka busua bom du baby mi Nana se na wo prindi Nana wa prade no Nana ebe ya hom kakra o se mag na mi yei wo soma mi se me ba na me meye se mi yedu baby ya na se busua o manfu sa afede na me ye no kura afede me pese mi tonkuru na ember no so ya mekọ ampara Nana soko okopo kesima ba akofa aduru abrem pehene na ebusua se ebusua munye se bra ebre nyina anu aduru ni na du pokosin pe no hwere mu wo Nana yebi Nana bre presbyfu onyombi wo so ho ne manfere na me wasase so ma asase emmen ha baabi na minni fi power ha minni asetena na soro eho na ma ahome wo me be yo bre amane na nyina no kondo da bia na no kondo no de beche na ni die ntuma nwie ni peye se na wo botai eme nipa na we ni suade hum eme nipa na nso wu kurade a enkwantumi nye me pese meka ne se Onyankopon fa na ne kransie ni awaye agya wo no o ma ne ni ye na chi se besei na me gidi se nipo gya wo ngachi no sa kokuduru no a no kuran no odi bi gya wo ne brenso nye kwada e bekoso abue nipo gya wo ohimro foruwa na botaya na won no so atu ya so tina mpese meka ne se Nana ayebi ni Nyankopon eno mfa ne kra ensie tina mpese meka enen se Nana Kwamena Abotow Osae nya frere po se mi wura Nana Osae Abotow se mi wura na mpese meka ne Nana Nyankopon fa kra ensie na ne awahwere no wetuma ye no ompehene betu ya so damase midin de Nana Abotow me be apagahene ma otobo hine jankwesi a o ya donte hine adonte me na apagahene berma ye frɛ Nana Abotow na o ye Gyankama Mankrado no yo bia o si so no na o ya before ni bia ne ningu mu no wadia no mfi be ye aduana na asia kwadio no mu very 46 years ni awowo no na wan ko school ampon no mani ade chini ansa na owie no no oba abrante ni obi a fini mo frase nyina na
adusua di bi wɔ no ho a ehu sɛ da bi obedin ayɛ obrempɔn ebi sɛ biribi a ɔbɛyɛ no hu sɛ ɛda soronko koraa n'ani yɛ dem nea ɔbɛkɛse ɔbɛyɛ biara no so ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛtumi ayɛ ofi ase sɛ ɔbɛyɛ bia na ɔyɛ adwuma wɔ forestry mu ɔbɛyɛ timber merchant adwuma di kan na ɔyɛ kɛse ne ɛno akɔsi bereko a afei di ɛbɛda di sɛ ɔyɛ adwuma wɔpɛgya no wa na aha no yɛdi kan sɛ yɛde ne yɛ brantehene odi mantehene no na ɛsɔ ani sɛ odi mbrantehene ne mesome kuro yie papa titiriw sɛ kuro yi mu asiesie sɛ mmerɛ no mu no wonyɛ obi a wobɛtumi agya rɔba na abiribi ato kuro yi mu wɔ ne berɛ so sɛ ɔyɛ abrantehene ɔwɔ committee a wɔhwɛ sɛ ade no nyinaa yɛn hanom no lɔre kwan na wɔyɛ ne gota no wɔn anyɛ ne ntibere biara mu dɔte siw mu ɔmpɛ sɛ wobɛhu sɛ dɔte ɛwɔ mu da na sɛ mmerɛ no mu no odi a yɛnante ɛmɛsɔ ɔman no ani ɛna yɛne nana kɔdwonto ɔyɛ Gyankama ɛhene no ne mpanyine tena ase hu sɛ ne ɛno ɛte sɛ yɛpɛgya hɔ onipa nti ɔbɛyɛ Mankrado a sɛ ɔhene ne nni kuro yi mu ɔno na ɔhwɛ kuro no yɛn ahene no nyɛ obi a ɔtatena kuro yi mu ɔte nsa ho nti oyi na ɔhwɛ kuro yi koraa na Gyankama yɛ ɔman a ɛyɛ tete a atena ase sɛ ɛntena ase nkyɛn koraa ɛboro 400 years ni a Gyankama bɛtena ase ifi Gyankama nsa deɛ kɔyɛ atweasim ɛyɛ yokofo kuro ɛyɛ Gyankama fo kuro na ne atweasim nti ha no bɛyɛ ɛbɛn mu na ɛna ɔde nti ɛyɛ sɛ ɛbɛtwa odwira na Gyankama ɛbɛtwa odwira a afi biara yɛde nkonnwa ne fia ebisɛ atweasim nkonnwa no Gyankama na ɛwɔ ɛna ɛkɔ atweasim na yɛakɔyɛ amammerɛ wɔ hɔ nti yɛsan yɛgye sɛ yɛbɛkɔ tete no mu a na kuro yi atweasim no mma yɛ a na yɛtwa odwira wɔ kuro yi mu no nti ɔbɛdi kan sɛ yɛbɛtwa odwira di kan nokware mu wɔanya no fo so koraa ɔmama biara ne ho yɛ ahi ɔmama biara ɔyɛ ase ne ho yɛ ahi nti biribiara a ɔbɛyɛ ɛbɛtu mpɔn no ebinom wɔ akyi a wɔn nso wɔbɛhwɛ sɛ akaade no ɛbɛsɛe nanso ɔkokodurufo biara na ɔko a ɔkokɔ n'anim nti ɔboa makuro yi yɛ pa ansa na yɛbɛka sɛ yɛbɛtwa odwira no na baabi a yɛkora yɛhyia ɛbɔ gua sɛ biribi si a yɛhyia yɛ ayi yɛyɛ biribi a ɔno koraa na bi ɛne kuro yi mu nti yɛnda ɛwɔ ground ɛwɔ hɔ no ma yɛayɛ no fɛfɛ ma ɛtu mpɔn wɔ akura mu nyinaa no ɔno ankasa ha na ɔyɛ no fɛfɛ ansa na yɛde odwira no hyehyɛ so odwira a yɛtwa yɛdi kan no ɛkɔnkɔden paa ma baabi ɛkɔ fie a wɔsi wɔn ani adwuma nyinaa no ogyina ne nan so na mpanyin nso gyina n'akyi ma yɛtwa odwira bi wɔ kuro yi mu a ebi mmaa ɛda koraa nti ɛmɛ ɛbɛyɛ akasabodin maa no papaapa eti mmerɛ no mu de efi ase sɛ yɛbɛtoa so atwa odwira afi biara ɛkura poma yɛatwa odwira mmerɛ biara mu yɛatwa odwira nkuro nketewa ɛte sɛ hanom no nso wɔtwa wɔn dwira sɛ ɔto bɔ ne gyankɔte twa adɔnten dwira no wie a obiara ne kurom so omia na ne sɛ wobɛtwa dwira ɛnkakra ɛwɔ hɔ na ɔyɛ soronko ɛma kuro a yɛbɛka sɛ da a ɛdi kan ma yɛatwa dwira wɔ nkuro ketewa yi mu na wɔtum de adwomtofoɔ akuku dan ba kuro yi mu yɛ ne brɛ so na ɔyɛ saa de no ɔde stowboy ba kuro yi mu ada no anodwo a stowboy no wɔ kuro yi mu no kuro yi mu kwan siwi ma wɔfrɛ MTT fi nkran anodwo no de asogyafo ne police ba ansa na yɛtumi control wɔ kwan koraa wa ɔbarima ɔte saa na hu sɛ ɔpɛ biribi a ayɛ ɔde anim ama yɛn school a na yɛyɛ school no tɔ nsin koraa konkoden ama abrofo bi ana wɔboa yɛn ne ade obedi wɔn anim akyiri ne wɔn kyekyere school no ma school no tu mpon a na ɛyɛ krabɛhwɛ koraa ansa na no bɛba na school no na adan ne ade koraa na ɛde nso odi nganim ma yɛboa no ma ɔyɛ
ade wono no se ye ne pan ne pa ne wo ne pan ne fo o tie pan na fotu nsu pa de ne na mum oyo kokudurufo a ade ete so ye na etumpon na usiu no kwan de one o makwan obeye disade ya de bone no ba afotu na oka che ne se edi enye ande no kware mu onye na ne eye se obeye de nti e ma Gyankama din be ko be bia ma ye kra be se na msidi kankan mpayini so mama ho ye nti so bia wo yo mama o se atete ko bia epe onipa on ni nimdie nti bibia wo ye nimdie no ene wo nya fa nti no kware mu okon afa so chichiri kuro anya de da fam kura ha obre wo mi yie emunsem bebre nso na ofem ye kai no se tenyo no a nanka Gyankama odwira kura ye ntwa bi wa hada ye betwa odwira ye akwa aburi otwa odwira wi a ne abetnase na nkrofo bra enso no de okan si obais no be wi asem na adwuma ne so be ye Gyankama ne atwese na tumpom ye koso ye ne sa me kodu mmiri bia afedi ohime a o watwese na ono na opa ohene na wode ne sie gua so watwese nkura pa no atwese hene be kasai wo kire atwese hene twa ogwangu ne nanso na wo man din na tutu brempom otusu abie na enu mu na abusia na fa anti asesa nti ebeye manso se manso no da so da ekropon traditional council judicial committee for enima wogusu etwimanso no sa oye se nya ndogusu kusimruko a fofi antiata wanyare wanye bribia asore da koro ba konin kranaba ba besinga konsamo maba ba bedu fie on the driver our friend Michael tuna ko fie Michael fanema ya to eno kugu demo brane yanko yenkrom Gyankama Michael ba ne wewu da kan se asemi boy empitia uhu se kujijai na bra se enka bo no bedu Gyankama no rono de mbutu efise okukudrufu a okudi nganim ma opagya nkuro mu mpuntudwuma mu yenni baabi a agyanan papa bi awo na nkasa no si na namu ye modern agyanan yogusu akakra no wawie a oye WC eyi a obusu wie eno fi mu eda so si wo so yenye obi nye bi ma yenda esi sensebre sadi amma Gyankama kuro atosim evise aka ne obedi hanim ya ko enunti ya roho kasema nipa wo kuro mi ye pa ewom sese obi wo ho na ofima obi ni yeye esi obi ni yeye kwanti bra nipa bi bedi hu ni ye se he o kontime so benya kwan aban na ebtomu no mu nchemu be ye du okron na nipa de di ayro ho se dapen de betume ni obi a ne kuku ye duru sa ye nyinyin ti ye ngat to singi benya branto ye kuku duru fu sa na wa bedi nganim ne kru na sana ye se ne a etu kan no hwe ayro ho se ma ewum ne se kwamra na ye tafre kwamra ni wunti afi ye ntuma ntwa dwura wo kuro yi efse hina no di nganim na onga twodwura safi ni odwura ye twa nanka ye de shatawali abakuro yi ma be ye manipa ni agi obi be ka na no so de ye mpuntu onipa wo kanko wani je ka ho Ghana aban sesika bebre ma ball bofu ko ball baabi ene na ibe bi se ball no so anka denti na nipa no ko ball e fa ho den
but ade de bro man ne say e mo man ne din kwa akiri e mo bi a wo kuro no mani gye ne ho ma se bidwuma bi a te so di wo kuro no keka ne ho di e say din a wagya ma ho na nte say ekofam sa na kwamna ye kuri ni school punti o mebe school no no djuro ma Gyankama futu djura na bontin o ma Gyankama bontin etewe yenga janan bia ye ni bi na nko tumpung se na nkasa ba ye janan ye modern one na ye dobusi so ni patumi ye ya na nka mo etese ma na sufufi am theater dayini susu owu krade a enkwa entumini waje na fiansem wenye na fiansem ma yen ani ani je na fiansem se ye di ayoro ko benne the transfers it was here America say nye free so na mjina ya kana menu ya chat social media enunti ya tons ye pese yanso yetumi dia no kwan a ebe ma obi ehun so wampa Nana Osae Abotow se Mankrado enti emma na aheni e watwe esin na animu nti ye mfe no enka asem sanman se daso Tene Mankrado no ye Nana Mankrado ye Osae Abotow ejuma wedi no ese twado atwedi ampo Nyankopon se obi kono otum kon okunkurasa be de bia na meka o say because a good fighter no end up in this fight no or battle front obiara okun no kun oyo kudurufu no ye captain wo emunu ota okuna no na oto unwa nko na echi no koto akwamna de wako no wako akopa no wato okuna no okwango faso fimu no ngayiro onipa ntumi nsi na nan mu dise yehu Nyankopon pe obetumi se osi na nan mu maye santi yese ne se bribiara wo wi asima woye no wode dom na ye si ebesi kwamra ne agya na kwan asomdwe ne agya na kwan wa mamre so no wakoye ne nanom nchen na mo nga fani pe bribi afi wato ye nkra ne anya obi asi na nan mu a ne ye de dom ene sie nipa e tun sa Fred Gyankama man kitasman konkurman won aye ne won bo afipam adonte man ekuapem man ene Ghana man mia se yankufu ato yamba yenena yenwo fase yengaja yenkunu yembribia akwato senti edom mabua bemtume o mabua ye yempe no problems se ne be hye ne nunam ya de obi autie nas miding de kwadwo akwa ding ba mije so kuja ajara mensa breeding mehu mahene Mankrado be 10 years ni a mehu no mene na nante bebre na ade a menije wono ho na akukuduru ni na ani oden na onipa wani adin bebre a wo so ye arrogant ni arrogant na onye function kutukun na oye de aprama dodo no nso yan obeyi Gyankama fi sum won ko han na enne asem kese na auto Gyankama man won asan ko won sum biem ohene eye dodo hene dinga no hene jesu paaye who say man no dey ohene pre ko nanim kudu atweasin no yo de hye prekope no pra ko nanim no de aboya na abusua yan kan tenten ne okunim na no wa na ohene asam kase beto no na mekase me se amtie de mahwere ade kese pa nama na me no ohene na me na bebre nti ase na minimnia papa na ya ama me
minimum bia odi abua me wo okwan bebre so ho kyerɛ na afro hena o se hyamoni road obetama ma o sisi a ni obedi mpo beyi di ama na ma me na me yin me ya ho papa me ya ashada ho na me nkasa bebre beka se Gyankama man won ahwera de kese na won asa kɔ nkuaso mu bio na onpo beyi won ono abusuapanyin Kwasi Sapon Nana Osae Abotow oye madamfo made nyina me nkomobofo mefutufo oyo nipa bi a yehia ye no be yemfie duonu abien ni sabre no na omedi hene ye na obetwa nuya kakra ye ne be ye adwuma enumu no obeye mrante hene odu ho osan be ye sinitwafo enumu a na wopagyaw no de ne be ye Mankrado no wode ne be ye Mankrado no se da bi ohwe ntotoi ne niama bi a ekoso na esese obetrase nti ojae na adwuma a oye ni nyina obetu ne ho si ho ma Gyankama man na nampa sisinti wode nsem bi betetare ne hene a wofre Nana Kwadwonto ene ne hemea efa won saase sem bi ho ewo Water West nkrankwan so se Nana Kwadwonto ne hene nyina anye wonfi Gyankama sebe oya igbefo Nana tu ne ho si wo se Nana dabi ya ayokofo bi wase Gyankama obodan ene Gyankamafo ne form atwesin nti denti na wakasa akasa ikire Gyankamafo otu ne ho si wo okwan huru nyira mu no Nana ka asemu kosi se odi bim oje judgment no de ma Nana Kwadwonto ene ne hene ma ne onya afa hodi Nana onyobia ne ho ya ahometew oyobia nkabom odo openipa nyina ompress ade ye sisi de oyo nipa bi a usisi ni pe ende na no kwasemu ni na wo de haw pa na aman Nana yamuye Nana yang ade kese ena ahwere yen Nana yobia ade akwan huru nyina mu sa asem bi aba na esese ono betnase ne awoye nye jai ni nyina yo oyesa onipa wona ne ka asema otiase Nana Mankrado a Gyankama Mankrado ya ne wonya ne baabi koi no kwasem wo wiase oyo nipa soronko a me abusuapanyin ma ade ahwere me efise don ne brin nyina mu no minno no ka etirimsem Nana eyi yenyai Nana eyi yenye ne se abusuapanyin eyi yebeye ne den mekai beyamfia wotwe konfia kununi na Gyankama Methodist asori dan nanim won wo hia ena wo ye yi ana de tumanim wo se abusuapanyin se ne nwura yi wa ha ne yepese yesiesi kronim yebeye ne den emso Nana ye de D7 bi ba besen akoye adwuma nti se wa ye ready dia ma menyinsi won yensi yentwa ho ne yensiesi ho Nana so wani abusuapanyin waka na sadia obi amu a so bema yen cement obi foforo so bema yen senti na sadia wudu ha twa hamam okwasem ni D7 ni du ope ni abia stop low bed ni yisi ho ni yesi ho
ye twa ho nyina obi amu abeboai Nana Mankrado frɛ nkrɔfo onim wɔn aka adomfo si dabi Gyankama kuro dabi a wɔyɛ yi no wontumi ntena nwuram ana wontena baabi nwura wɔ no wɔnyɛ yi nti ɛsɛ ɔfrɛ nkrɔfo no wɔbɛboa na wɔsiesie no Nana Mankrado tu ne ho si hɔ siesie ho nyinaa ɛnɛ ɛhɔ cement yɛato cement yɛayɛ pavement wɔ a yɛtena hɔ a obosu nka yɛn nan ho ɛyɛ Nana Mankrado ɔyɛ nipa bi a adeɛ yɛ fɛ ɛyɛ ne fɛ ɛno nti dɔm ne biri nyinaa mu no ɔhwehwɛ nea ɛde yiyede nkɔso ɛbɛba Nana Mankrado yɛn adeɛ ahwere yɛn no kwasɛm ni mensa nifa apan ɔyɛ nipa soronko ɛna mete ha yi medi awerɛho yiye efisɛ mehu sɛ nipa soronko bi agyaw me hɔ a mene no na ɛkɔna ɛkrana Nana Mankrado yɛsra ka adomfo Ghana man okuapeman wɔmmra wɔmɛboa yɛn 3rd December and 4th December kɔpem 5th December Nana bɛbɛ obɛfie ayaresa aba wɔde ne bɛbrɛ mmerewa 2nd 3rd no dampem wɔ atwasin ɔbɛdampem ɛwɔ Gyankama ɔbodan ahemfi yɛbɛtua so ɛwɔ Gyankama hwaa forecourt hɔ na yɛn atua so ayɛ na yi yɛsrɛ Ghana man okuapeman obi biara te yɛn ka ɔmra no megya mo yɛn Nana Mankrado yi Ghana fo nipa nyinaa mɛboa yɛn Nana edu baabi no esan so ɔyɛ kuni na ofi ayuku abusua mu no na atwasin agua toy no nanka Nana afu asafo arepagyaw no ama na kodi atwasin hene otwa gwangu ne nan so sɛ atwasin hene na wansua ɛwɔ adonteman mu Nana agyaw yɛn hɔ yɛwɔ gidi wa yɛhyɛm sɛ yɛbɛsan ahyia bio nyankopɔn ka no ho nhwɛ no so ɔdomɔkoma ho a wayɛ ne ho kontonkuro wi ɔda amansan kɔn mu ɛnɛ yɛ nenanom fua so na nka yɛti nka nyɛ biribi kura na yɛ ɔdɔ kɔto ne yɛada nkasa nanso batafo atu no sako batafo atu no sako owo efiri titio efiri titi ne ɔdomɔkoma baade ɔbɔre baade kankyerɛkyerɛ ɔbɔ ade nenne owu ama yɛn asen mu ade ɛde yɛn amia ne onyankom pɛsɛkyɛ ne kɔ akye agye bɔfo yi aberesɛm ni nie akoradue awisi